Exodus tidumienu. Na Awurade ka kyerɛ Mose ne Aaron wɔ Misrim asase so sɛ, Momfa bosom yi nyɛ abosom ti. Na ɛnyɛ mo afi mu bosom a edikan. Monka nkyerɛ Israel asafo no nyinaa sɛ, bosom yi da ɛtɔ so du no, ɔmfa nnwama miako sɛdeɛ wɔn mpanin fie titie. Efie biako adwama biako. Na sɛ efie no mufoɔ nnɔɔso sɛ wobedi adwama a, ma no ne deɛ wɔne no bɔ fipam mfa bi. Sɛdeɛ akra no dodoɔ tie. Monkan adwama so nipa sɛdeɛ ɛbɛso wɔn die. Adwama a woni dɛm na momfa. Onini a wadi afi wo nwanten anaa emrekyire mu. Na momfa no nsie nkoduru bosom yi da ɛtɔ so dunan. Na Israel asafo mu no nyinaa nkuku wɔn anwumre. Na wɔmfa mogya ne bi nsra adan a obedi wɔ mu no aponwa mienu ne aponwa tifi no ho. Na woni nam no anadwo no ara. Ɔmfa ogya ntoto. Na ɔmfa epiti ne fa nwonwono ini. Muni namono. Na momfa nsuo enwa. Na emo momfa ogya ntoto. Ni ti ne nasre ne nayamde no. Na munya bi nsie na ade enche so. Na se ebi ka na ade eche so a, momfa ogya enhye. Na sɛdeɛ muni nunie. Monkyekere mo asene. Na mo mpaboa enhyehyɛ mo nan. Na mo poma enkurokura mo nsam. Na muni ne hwere so. Ɛne Awurade twam. Na merebetwa Misrim asase so anadwo. Na mekum Misrim asase so makan nyinaa. Efiri nipa so kosi mo aso. Na mebu Misrim anyame nyinaa ten. Mene Awurade. Na mogya no nyɛ nsɛnkyerɛnne ma mo. Efi a mo wo mu no mu. Na sɛ mehunu mogya no a, mesane mo ho. Na merebɔ Misrim asase a ɔyaredɔm biara amma mo so a mesɛe mo. Na ɛgya yi nya mo nkaeɛ. Na monhyɛ ho mfa ma Awurade. Mo awɔ ntoatoasoɔ mu. Monya no afahyɛ. Daa trɔmoadeɛ. Enanso na munyi apiti. Da edikan no ara na moma morika to ntwa mo afie mu. Efiri sɛ obiara a obedi morika pan no firi da edikan no di akosi da ɛtɔ so nson no. Obetwa saa akra no afiri Israel mu. Na da edikan no munhyia nhyia kronkron. Na da ɛtɔ so nson no nso munhyia nhyia kronkron. Ɔnyɛ adwuma biara wɔ mu. Gye obiara bedi nkohu adwuma na monyɔ. Na monhyɛ apiti fa no. Efiri sɛ saa da yi ara na meyie mo dɔm no firi Misrim asase so. Ɛno enti muni da yi mu awɔ ntoatoasoɔ mu nyɛ mo daa atwumuadeɛ. Bosomi a edikan no da ɛtɔ so dunan no anwumre na mumfiri apiti die ase nkosi bosomi da ɛtɔ so aduonu biako anwumre. Nanso na momma wɔn hunu morika wɔ mo afie mu. Efiri sɛ obiara a obedi paano a emu aka no, ɔhɔhuo, deɛ wɔwɔ na asase no suo, obetwa saa akra no afiri Israel asafo mu. Munni biribiara a emu aka, munni apiti mu tenabea nyinaa. Ɛna Mose frɛ Israel mpanimfoɔ nyinaa ka kyerɛ wɔn sɛ, Monyiyi nnwan fa sɛdeɛ mo musua teɛ na monkum twam no. Na momfa adwera esa mmɔmogya a ɛwɔ yawa mu no mu. Na momfa yawa no mu mogya bi nsra aponwa tifi ne aponwa mienu no ho. Na mo mu biara mfiri di mfiri ne fie pran no kosi anɔpa. Efiri sɛ Awurade betwam abobɔ Misrifoɔ. Na sɛ ohunu mogya no wɔ aponwa tifi ne aponwa mienu no ho a, Awurade bɛsan pro no ho. Na ɔrenya ɔsɛefoɔ no kwan ma ɔmma mo afie ma bobɔ mo. Na munni asɛm yi so. Na enya ahyɛdeɛ ma wo ne wo man kosi daa. Na sɛ moduru asase a Awurade de bɛma mo sɛdeɛ ɔkae no so a, munni ɛsom yi so. Na sɛ mo ma bisa mo sɛ, musum yi aseɛ ne sɛn a, monka sɛ, ɛyɛ twam afɔdeɛ a yɛbɔ ma Awurade a osane Israelfoɔ afie ho wɔ Misrim. Ɛda ɔbobɔ Misrifoɔ na oyii yɛn afie firi mu. Na ɔman no nyinaa bobɔɔ wɔ mu ase sɔree. Na Israelfoɔ sim kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na anadwo dasuo mu no, Awurade bobɔɔ Misrim asase so makan nyinaa. Efiri Pharaoh abakan a ɔtena n'adwasoɔ so, de kosi domum a ɔwɔ diduadan mu abakan so, ne afiebua makan nyinaa. Ɛna Pharaoh sɔree anadwo no ara. Ɔne ne nkoa nyinaa, ne Misrifoɔ nyinaa.
na esukɛseɛ baa Misrim. Efiri sɛ na efie biara ni hɔ a efunu nnimu. Na ɔfrɛ Mose ne Aaron anadwo no kaa sɛ, Monsɔre mfiri me man mu. Mo ne Israelfoɔ no, na monkɔ nkɔsom Awurade, sɛdeɛ mokaeɛ no. Mo nnwan ne mo anantwie nso, momfa wɔn, sɛdeɛ mokaeɛ no, na monkɔ, na monhyira me nso. Na Misrifoɔ piapia ɔman no sɛ wɔnyɛ ntɛm firi asase no so, efiri sɛ wɔse, yɛn nyinaa rewuwu. na ɔman no soasoa wɔ mmɔre ansa na ɛreka. Kyekyeree wɔ mmɔre nkodoɔ wɔ wɔn ntoma mu de sisii wɔn kɔn ho. Na Israelfoɔ no yɛyɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no. Na wobisabisaa Misrifoɔ hɔ dwetɛ nwenneɛ ne sika nwenneɛ ne ntoma. Na Awurade maa ɔman no anim baanyam Misrifoɔ anim. Na wɔde deɛ obisaeɛ maa wɔn, na wɔfom Misrifoɔ. Na Israelfoɔ no sii mfiri Rameses kɔɔ Sukot. Wɔbɛyɛ mmarima a wɔnam namɔn mu mpem ahodoɔ 600, mmɔfra mfrɛ mu. Na afrafrafoɔ pii nso ne wɔn kɔe, ne nnwan ne anantwie, mmoa pii pa. Na wɔde mmɔre a wɔde firi Misrim baeɛ no totoo apiti ɔfam. Na ɛnkae, ɛfiri sɛ Misrifoɔ no pamoo wɔn, na wɔantumi antwentwɛn wɔn nan ase. Na wɔnsiesie akwansoduane nso. Na Israelfoɔ wɔtenaa Misrim no yɛ mfirinhyia 430. Na mfie 430 no awieɛ no, ɛda no ara na Awurade asafo no nyinaa firi Misrim asase soɔ. Ɛyɛ anadwo a wodi ma Awurade a oyii wɔn firi Misrim asase soɔ no. Anadwo no ara na wodi ma Awurade wɔ Israelfoɔ nyinaa mu, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, Yei ni Twam no ho ahyɛdeɛ. Ɔnanani biara nni bi. Na obiara akɔ a wɔde sika atɔ no no, twa ne twetia ansa na wɔde bi. Mo nkyɛn tenafoɔ ne ɔpaani nni bi. Efie biako mu na wonie. Ɔmfa nam no bi mfiri fie hɔ mfiri adi. Na mumuni dompe bi. Israel asafo nyinaa nyosa. Na sɛ obi abɛyɛ wo nkyɛn hɔhoɔ na wɔpɛ sɛ wodi twam ma Awurade a, ma wontwa ne mmarima nyinaa twetia. Na ɛno ansa na ɔmpinkyɛn medie. Na ɔnyɛ sɛdeɛ wɔwɔ no asase ne soɔ. Na mmomoroto biara deɛ onni bi. Mmara korɔ na hɔ ma okuroni ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ mu. Na Israelfoɔ nyinaa yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na da no ara Awurade yii Israelfoɔ no firi Misrim asase so, sɛdeɛ wɔn asafo teɛ.